The Ghana Police Service, Afia Fimpiduni Aduonu enum emono. Abambofo a na won eye adwuma de asomo minor senior. Mboso afremuso a ye hye bose wo beye adwuma sa pepepe no. Fofi Asantewaa no wodware abam anuanom bi ewo ma won eto nananom me won sie do won dodo no eye aduonu. Sabre posi adwumakuo no won aye dwumedie sonko kra emu ensia ya chwe won din ade agu eye abasobode fesu a ewo Ghana Police Service sanso na emu dunan aka no ya chwe won din ade agu enkaye enwomamu. Yewra Afia mu aposi adwumakuo no edi dwumadie sonko emo muhu nipa bi a wohia kwanhia wo bra no odi dwumason edi ama oman no na fi nso wo watena ase edi dwumadie yi ahyehye so aye mampani His Excellency John Dramani Mahama ena ban mu mpanifuo bi ekoka aposi sahene ene ne dom ho emo mu di dwumadie wo kwan sonko so na fi aposifo aduonu 20 na posi adwumakuo no ehwese woto anananom ewo ensie do bra no omo sum oman no wafimpinu ni aduonu enum yi na posifo aduonu emu ensia empanifo edomomfoni abobo posi atena ye ho a ebeye enkaidum saa soso enedu nan no womudi womudin agu enkaidum enkrata mu womukiremu ese we nyina ye nhyehyeye ahodo a womudi gu akwamu amabusi omode hye to ananan wonse do no mamu ni nyina hu se posi dwumadie no eyetu ho ache enu nti yakoba ne se wobi efamu eto ananan wonse do na wo se enkaidum we womoye ede ema wom na dwumadie ekoso ewo National Police Training School wo tesano won kran krodia yi.